Jack, you don't need to follow. What's the idea,
never answer what to be born to the guy I may die. Pressure was empty, so we got carried. Now we pencil with it, while I'm a poor view. When you will answer, I'm changing the guy I may die. I may die.
Mobibia akwaba mobibia sadin Bluetooth abusa pani adiato nani Bluetooth abusa nyina imamu nyina sadin sinikuo adwuma kese nyame ede ama asanteman Ghana man nyina atitio ni ntire free mu nenne adiato ene yema sinifuo adwuma ko nyina sadin directors producers actors and actresses mobibia sadin osonfo nana for twantwan koma ene adiato bani atosinifuo nyina ni yenua si confirm na ya wan sorry ene na abusuan hihyesie yebeja no kwakura tadofo ba nyina emobibia akwaba sede Bluetooth abusuan kawti pa mo no se o maye ni anopa no nkro ya yebeya ufosom de ma yeba ye na yenua ya de nyina si confirm asana ya manaso de lako amusiye no nkro tibra no so aboyi abusuapa ne kyerese enhye o ma ayiyo bia o mede nyina gu akwam hyentiade bia bitene tayi nua no kwai kakra bia nsa kwate ade fasika ne de yo eno nti ye nua no kwa mananya fe tibretu abusua e ka bretu bia eno ne mamponko tonti bo hie kuma nanano watepeta so nanano akrabwa ene sebo udi sebo ho agura agobediwu aboa sebo ena madanda age na moro timpanese menyama ida menyawa mayo mu ya yenkene kira sem eno nti bretu abusua se wonani abre se krodom wona ede akobo jeje wotata na nne wabobri etobese no etese sem na dibone se di okasara no so abo adama yabie kwato ama de sidi sentiade you be a obiaro obetimi dia banet na to from nkopim se no nkro beba so fo pon beba na yabeja enu na kwai nyamesom kwaso that's so that's nya be mo fanchame empane se de ultra yan fo so do ken ka be yan fo so abusia na nya bretu ni mo yakwo na simpi ni okote be kan no na yan fo so mo fanchame yaka ko na dia akona bakwasebode na akona bakwasebusumwa adanse fomena de sekokona ne wona bobri akona simpia sare so ne bi maka akona bepo na nkese tefige so enhwan na nanama akona fo a obobo mo wele kwa yase mo fra danse fomena kuna jamfiku nani kumeni wayakona nani osabal makwasiata oyakona ni na nana mo kire se ukọ asokoro mampon oyakona buokurom kontre oyakona yewura asante menye na ewura otekokwaso e tiame okasama asante woso oyakona etikuona de ekona hwenie woro de ahwenie baaye ti abusuo bia de ahwenie batoro se batoro asene mefata no entuko nene penisi woni mo ya wonse no ne baaye penisi krokoto nya krokosere ene ko na adi akoato yi na nanom ko na fo penisi woni mo bo akase atededen hwe na na ko na wote yi paso akire yesine so hwe de tini abotire ne na ne nsane nkapo de na ne ahenama nti akona de wontimi nka santenyi ko na mfrim na nanom akufo akura nananuma yekufu kura santise kosuano umfiri kuona mu abakwa sabe kira se akona fo na wi ayekufu o mu na ho ayekufu
ne sentini sɛ yakraboa ne koɔ nti yakraboa bia yɛnwe nananom awekɔfoɔ yɛ asoɔden kɔwu dɛm nkɔ ahayɔ kɔkum koɔ bɛbɔ mpanimfoɔ amanneɛ na bakɔsɛm kyerɛ sɛ daa bi yakraboa yɛnwe nkɔda yɛ sɛ da ɛnyɛ kunu ne yɛmɛwe na ɔmpagya no to nkwantia kɔyɛ ɛho adwuma nti asante bakɔsɛm kyerɛ sɛ daa bi moayɛ asoɔden bɛpɛ mo brɛ ma mo ne afrɛ mo awekɔfoɔ ɛnam sɛ akoɔ nafoɔ kuta abadayɛ mmaa kuta abadayɛ nti ɔntimi nto ba ne ntwene nti wɔ hɔ a na wɔma sika kɔkɔɔ so na wɔma no kɔtena kɔɔti awekuɔ no wɔmda kɔ mo nso mfa mo abra nti mo mbaa ne mmarima dɔree ɛma ɔmbɛyɛ yɛbɛfrɛ mo awekɔfoɔ nti nnɛ awekuɔ ne di asante so a akoɔ nafoɔ na ma awekuɔ yɛ kɛsɛ kyerɛ sɛ baata a ɔyɛ koɔ n'ani no ɔpagya na gudie a wɔde akɔbɔ awekuɔ ti dɔm sɛ meba no ɛntena kɔɔti ani awerɛhoɔ ɛno nti gye sika nafa bɔbra ɛmmoa ne nya ɔya bakɔsɛm kyerɛ sɛ nananom akoɔ nafoɔ yɛne apagya awekufoɔ ɛma awekuɔ bae nti akoɔ nafoɔ deɛ wontumi ka asante nyi awekufoɔ mfirim yɛne mfra dansefoɔ me no apia yɛrema sɛ nyame ɔnhyɛ obi biara si kɔmfia da wei ɔyɛ koɔ n'ani mmea mɛkasa meyɛ koɔ n'ani nti koɔ no deɛ nyame nti yɛwɔ din yɛserɛ mo madaworoma meboa de ako atɔ sene ne yɛde ako atɔ kɔɔtu amansa de ako atɔ a mmoadoma nyinaa bɔ se yɛserɛ mo nananom akɔdafoɔ ne ata akɔkɔwa wɔnabɔ pidatɔ bi se no ɛnnɛ ɛtwai ne hwɛ yɛ nnua nene Akabeneza ɛnnɛ n'ani ata akɔkɔwa yɛne ɔbɛma kwakoma nu n'ani ata akɔkɔwa yɛne ɔbɛma wɔyɔsi n'ani ata akɔkɔwa me se akyetew ne ani ntini ɛna ɛte hɔ a ɛnnɛ ɔgye nkyia ɛte ayi pa so san sɛ sinifoɔ bebree ayɛ bi no obiara ne pɛ so no deɛ ɔde ba ɔmɔfra ɔda hɔ yi na obiara nim no nanso yɛka bakɔsɛm a yɛbɛka sɛ ne papa ɛne Akabeneza kane tete deɛ sinim ne yɛfrɛ no nene ne nɛ deɛ Akabeneza anaa Dr. Laiki ne ba ɛna da fam no firi sɛ ɔno nso gyina sɛ daabi biribi wɔ me mu ɛsɛ mekada nkwadaa bi na meboa nkwadaa bia no na me nso meteme de deɛ wɔ me mu no wɔn nso fa me so ba nti nnɛ yɛka sɛ sɛ kɔmfia papa ɛne Dr. Laiki anaa Akabeneza na sa ne tie no ano nti madam ɛna wɔte ayi pa so yɛkɔ hɔ nso a yɛbɛhu no ɛyɛ movie producer me a meka sɛ megyina yɛ hɔ na de meba me papa no Frank Adupepra the movie director ɔde me di nka atwa sini ɔno ne Dr. Adupepra Naso anya aparisa afidie yɛti dada nyinaa ɛyɛ ɔdɔm akoma afei ɛna actors ne bi ɛyɛ wɔnti directors Papa Kumase Sami Director Sami ne yɛtete wo ne ɛlitri na abɔtwi ɛbɛma nananom akɔnafoɔ sɛde yɛhu sɛ dɔm bi afumani mu a na yɛ Director Sami Papa Kumase ɛtetew ne anintire na nɛ ɔno nso ɛtetew mu kyakya mu sini mmeranteɛ no mmerante kwa paa na ade ato n'ani a wɔn nso de ne suo yaw awerɛhoɔ ɛbɛma akɔna busua nyinaa hyɛ dem yɛsrɛ busua yɛpamkyɛw ne sinifoɔ mpo ne ba wɔ sɛ yɛnam so ɔwɔ sɛ abusua no yɛhyɛ ne nimɔ mu nyina
ya ho se ye nyo bema wa yosi abusuapani ba ko no so sore ba enche ibeti na no di se bia ye duri ma me wa se tokuro mu do pa wa se tokuro mu do eno wa se tokuro mu do bra wani ye jina ha na enye bibi ya ho se ehwire yi nemi ama me mu akwa nsa nene me ne no abeka se wayi ho na obegina me nche no abuara na sakira ba no na ebo mamme ankasa me misa na bo odie no na enya fe na anya de minim na so bo ansa na amache frawa no that's a break jamna asate bema kokrofo da nchefro wasrebe de ben fefe katachie bema ba ene meneminuai ena beja de sidie na ensabode awia no na yetoa so yedamase bro sade tia benezo katacho katapre katajo gombaye ne nsio afawo ye drama mfoso mi akaya no ewile bia me nifaso ha abusia ndato mani akwana simpi asare so na yuro makwana be pon na kese tefini so eshai adanse fo me na de kronkron afrie bo srana nanum mompaja muti na ene nisio anya sitre ni akata fe afeni ewie bremu difo so fo mame ye mame ya de nyina ye mame popia spend love hwa mame spend love for mame akasaba spend love ene wa ye pani ne mame ni mpo na bro no ene wa ye difo ba kese a wakatre wo se koya kwanje no anya ewuo anase ohawo na beto wona etete cheche mu kwatia daka so abusia ene ya de sie na kro no ene ya brantie de se konkro ne ti dansa so dudu brebe wasrebe de Jordan sabokum dia bensam ene okatachie sadi abusia kasanie sia de nyina na kro no sabia dan obehunu nanano wadi nka no ye kra ye fufuntuma ye dabo ehenti ade ya mpatia pete ni dide ya pabianya patia ni de no entuma ni dide ye disika eton kwa Dr. Laiki Vivian Jo Kwakumenu ye disika eton kwa wayosi sinifuo kro ni nyina ke disika bato ye nuan nkwa na so ne owu kra dia nkwa ntemenye to asma ye beje ye nanan na ye bai nkwa no ba mo wo sisifo wo chade no to bia wo no ma dia chade nanan ye ba pribia de ko ye ntuma ye so agu so no ene ye daba ho henti ade ye mpatia nana no se de abusia ko na abusia kasa no ye se nso amfa mu so do nse do a ya se no so ya kai no se de ufri abusia ene ekro ye dama se bro sani ampanese no 2012 yes 2012 class of 2012 let us see you have MSc confirm with your part 2012 no we JHS I will Rika okay and then the classmate for nyina bomu aba say man nkwane samandaja na okwana say bisa na senti wa crack wa sukufo ese se no anyama na ebosu a afa no aye samantwantwan no anyama na no nya ba bi ntina asukufo so mo nya ne sa oni mu dia won se ne na Rika for baya 2012 say ni si onya sikire ni akata fe to okwada toto no meso na yepa na mu matre ne bu a yebo bi puma ya mensa no mo ni papa de na onsa matre busu ante na o mo baya wo mo hwire wo de to ne naso na fidru ne ekone naso ya hunintam ene ye gu na haban ye ne atre kronkito de kasi egu bi haban ya yete duru kwanta na so na haban gu haban na beka sa kire so ko ya che ana sisi na wo kwa ano abeka sa kire amamra ni amane ye no no bi pai fupa mu a na kwanta da no so du haban ya wodu na sa haban ne mu ye mo na kire sisi na wo ko na mo wodu na haban na boto a kire so ko ya che na nanom ne wate nyame kira wo no ti na ye gu enu be masi ko fe na school fo nyina haban onkoda toto na samado o man amesom da yepa samado da yeso ye nhyira ye die nkwatenten ni apomden nti wo ha ba ye bi na obeso da yepa na nyina ti ukata na nyina ti usaka pono nyuma ye hune fe wase nsu na mo so po ye nsuo classmate fo so onkone samandaja ni eguna ha ba ya sikata to opepe baako 100 Ghana cedis ye fa nche desem esa samado o man na ye to bi e won to bi fi se umuna no makora to na bo ofri do that's a son that's a nyado fiscal koma on at the table now. Yeah, no, madam, my brother, do prepare. Not no one for. And a year, Brantia, your friend,
Junior. Aye, the do baby. When you know the Jinaha, I Casano. Aye. Aye, you know, see conference, that way. Aye, you know, the Casay. You see, you know, the chrono. And then Kumakasana Yamua, but you are starting to do a baby on Katachi Bemaba. Send one year no air Casano. Yes, send ye airqua. Yes, and some Manaqua Sabana Jeffrey said, "Oh, free to do, you cry for Funtima, you for Funtima, and to money Bemo. Yes, send to money day, or do Pompey attitude. You cry a demo, and ye, yam petia, petiani did ya petiana, ya petiana no, it means ya dear, and no carry. Yes, he can ye, Nana, Madame Bro, young Manuel, will do Quaswa, or for Popano, and answer will change, you know, Sujada, no. Your family Buffo Gebra, now for the church Sujada, no. 50 city, Nana Famana, or do Quaswa, or the Atunsu, I know. You know, you cry, shrey, and flower for fair, your fato, ye, and Nasu, bro, Sanye, see conference, Ninian, no. Niniano ye Casana no, young flower, young shrey, ye fato, ye and a so bro. The so man of that's it, bro. That's a song, that's a Sapataya Suna Yajina Sadika Ba. A corner for Chese, no proper paper, you for some domain, no Kodabram Cuckoo. The film record in the Jadis Aviation Jadier. Baby Nadri, and Panasi when you bought a foot for the obedience. Say they don't pay point to mental young nominal. You never see confiance, no wakanchima, sa and a bacano, no wakanchima. Na kanchima say, and then Wadana, or Tilishu, I would have watched Shanama, Waba Sandra. Say, I call on Power Mount Fosso, when you sada. See confiance, when in a fair was see, and you are wakanchima Sandra, said they were also drama Fosso Kayanum. Was one I will know na Konakana and I had a Bama who are foul, and no concern one see me Bianchano. And the Bama work on what to Amon Qua, what a man for sure, or Mount that crania Samado Woko, said the Sandra yes, you know. And there was Jaha, the Jabo Chef and Musu Bosco Jojo, and then another Sandra Yafamau was so dark to a Quanabush penny. Sandra Sandra Kanchima and Fupa, and they say confiance. Na omfanu niagro tis na obodi ti na okonsedua na ba mo wi asere samancha enne na jebo sha yi famu so odwa to asre enya nhye se ntuma mba titim na mo de gu na kanchema so no koda dodoa eno na ko baba so Sandra da epa ama betu abusua ne sinifo nyina so na Sandra said was say yanka no ne nyina ti koyi obaka ni ndife na so e be ma okwa die ni duku yamo bo nse ne sem. That's what do and said when you account today. Said the reaction of a fair near Patuma. See, confirm a bunch of them. Frequentia diaxa, what Yasiano. Now, Sunday over the park. Look when you talk to us. Udukia, Wakachama Sandra, say you bunch of them. And the Gusuano. Say, if you to have a paper, for so free to do, said Wakachama Sandra or Casano. You could be one at the end, my man, a woman, and yes, I would remember. Embra to fomono obusuai eni adofoi ma na sote sabia bro sabia dan amamra ni amani akwanso ene na na kwa wati abrochire so ko suka papi wase na dia nyina na akwa no madam bro you cry shire ene kwa waso kwa ni shire ni mfrawa eni fefe abrochire dia natural ya fanto ne yonko na dia nyina krumakasa ne yemu abeduasa ya fantoro na so bro the show man na me that's here bro that's here enyado that's here si camera na the flower no oko mum no that's it I'm sharing you all about the radio. Make it this summer with I can't be busy. Every single year, I
against you. I mean, I fucking see them feel and see you. I want to go off on the sun. Oh, I've been sure for the sun. When you've been sure for the sun, let me know what you made it with you for the I want to go off on the sun. Oh, I've been sure for the sun. When you've been sure for the sun, let me know what you made it with you for the the bridge now, or the tunnel so bro. You know, cry the Sikan, 100 Ghana city. Your family, your fashion bottom. Now, Sabia bro, Sabia dying. Baby, your bedroom beers to come back in the Biadano. Only now, Fabito is sure. And no, Sadia Sandra, or Baby, dear Wonka Sanano. Nano, you don't say, bro. Why you pointing if a fair at the flower? No, Emo. Why you pointing if a fair at the upper flower anymore? Your father, that's your bro. Fuck all. That's it, that's it. Now you come so much to union into Papa Momosaden. A prayer, is a decent idea. Yes, the progress of the Papa yesterday. They tell me part of the like him running. If I was a year. I see that I couldn't also. Mamma, confident a penny, Munami, who know. What else? The person that here. What be us? Now, so why the Benya? So they like Kinam. Papa, Yamias, I give you. And yes, you have one. What is your one? Money, the person I am. Who have been a issue. That's a sort of Senado. Money, your directors in our producers in our. That's a son of a Yes,
Titru vinua pania jako Levin wamwaka nyambie tsamo na mebatomo nkwam kwa kumenu womunyira wa ha wayosi wa ha besamo bena mekanwe nsam abusire bi abrane na brato usu aye jane kwane woyakuo nani wona ne papa so ye brechio ekuona ni brechio na dia to yani ya moma ni mo mai no bi beto bibi atune me ya wode abrame ketuwa bi ensa me ni odidi ma bidie obekuma se wonsi me from bright ene ne okoja me timontie me be ma brato uswe be me na wo ya kansie me anidie Gana me duwase yo abrochirefo duwase nipa be ye bi no anya ni nyina wo papa be ma wusu adoto ne ho wo papa se wo wu amade ahia no wo ma me se wan woni ne be katiri musam wa yankofo frinkraba wa yankofo se madam le fadie sika ne nkede jo nkwa kwa yankofo beto am wo be fie Brato wisu dumjai Bena ayasi Bena winsin swam waham Sakati mpota ya kuwa bebe Wapusu eduma kwa ya tompa nte busawo Washinti kwa wuti ya briti ya kwako Waproposi prempa ubuwa dupokomu Ayasi nimidiani Ayasi nimidiani wayosi Wamilikisi ayasi Muze dabi amamre yosi nyina yesua enne ida beduru sei oba wo se mana kwanya na wono so bese bebi ayi ade sabe ayi se konya nyo obi ade a nti obi ba no ni me de mana kwanya aha na wono so tire no bobre fi se ne odi sha okoi se nyina ija na kwa mana ya fe ya da ba se ampe ba fi What? Miss Samuel.
What's that? I don't know. I said, I'm not able to do it. Ebi na wani tiri hɔ no. Ingo gwalwa jisu gwa. Ingo ase gwa. That's original. Original. And then one there for no. Dear you, Bamo we chaso. Enti sa afọ ne se o ma ne nkọ ne samandaja na ekọ ne pisa no wanya ma ne ebuso aye ne samandaja kan te mbrante no mo si so obuokrom enne buokrom state o mo so mani ata akọkọ wa wo mo tira ha wo mo kuta sika cash legally kudi wo pepe mienu 200 Ghana cedis like that na kwa wanya ma ne ebosu ne eto bibi won se no wanya bi eto bi ne ebisa sa ho na ye hu se yi a wo se buokrom state mbrante na ye mi se yi na ayafe no abeso ho da ye pa ne nyina chi wo patire to bruma ya ka ho fragre ne senti wo mo so mu nhwire ye fanto na so na fiduru a ehun ne naye sɛdeɛ mmerante wo buokrom state o mo kasa no boy shiki ebisapani afa na waba ye akwa wonana single player ya wonana boys kabeleza o papa ne pa boy sikina na okay Dr. Lassie, what are we doing? And then, we are Bibiya mwadau mebro oya ni sesiye ebono mkrope pepa yemo biya uraho biyo nana uraha oya amle wiya na osofo ebeti eye ufoso mwadau mebro yesamo no bibiya
Money says, yay. I'm a Muniano, no, I don't from what I say. No baby, I didn't see this social platform. And then said they were friendly to my demo. No, baby, I said, I'm not a good. Double. Obama to the sorry. On a theatre church. Obama to the Obama to the Alex. Uko who's water, Alex, on Abba, go to Gwenny. Yes, I'm a monk. What you can be my summer. What would I want to bring my chicken?
I was telling you to your there was a season, you bring your dankwa, but the reason is a Brian to me, Assassin Niama, Afa, not a non soon team I am to me, Factory, so no, Amaya was a season to say, yes, yeah, your purpose, this what the for them, your near Assassin to say, yes, so your home, you was starting to say, the summer ready, now say you're free, Hapa, Yanina Cotinata, and you was Assassin to say, yeah, you knew my father ready. I am not a radia summer metiasia. You want the phobia. Right to Wusu dear. So fire is any running a jump patia. And you suffer. Met to make the dance I can't know say or pass off for a day. That's what you ask us. So like and you want the floor. Wow, and I walk home. That's all that you make it judgment there. And you want to retire. Where are you doing? What are we here for? What are we here for? There was Sassi to say, Benya Dampa. And Dampa is a fire years to be so say you're running a jumper. And look to me, Kaisa, many bright. Me Kaisa bright by my office. And won't be some suffer. That was 4 years ago. And we really write tribute to me, Rahu Bebre. I cried in ministry. Oh, yeah, Juma was in society. The baby yes, they are not down. It is a when you have one for yes, for yes. So for yes to please so we are not check. We bet to be a cancer. A radi yes. That was it. What a casam. We check to Musai. Then from Sua. And then the point. I don't know. I'm funny, Sammy. That's not my problem. The thing on my brother, so I'm not a bank. I was supposed to be. Oh, man. You want to see for me? But so now, Busiano, that's my mom. That's my mom. Adivi. Yes. What kind of place now?
We are